I curiosity TV mame mo bibia akwa aba emra hanim sei na ene ye de mo abepem wo kwada so didi akon ni nyina ne se I curiosity TV ebusuamo fa encheye anim sei ye nyina ye de mo aba bepem mo eye kwa so didi akon aha ni nyina ne se o manhene a wo ho nana ye boa nyameche edutwum ono nso ye ono eye kwaso dedu akohene anene waka enchina gunti ene ye wanum sei de ni nyina eye ahomboabo a omoye ede ehia eyeye no na de ni nyina ye emboabo ho a omoboa ede ayede abo yeye no na china nyanko eye adoma ana wo mu befi eye ye ndua na nkasa ase na wo mode eye nana empemu ama adofo ababijam no na omahwe nani echi na ye nanai ebusuafo anase eyipa so hene de ye no esene naso ebusuafo no bi eye anase dia ade eye no esene naso ade atonani eye ya yewra otumfo osetusu a otoso mienu ye ya nana aye bonedin a ne aboye mu ase ono ana eye no esene naso aha ono ene ye asante hene ono ana eye no esene naso afi ba for Kwame Kusi a otoso mienu ono ene ye otumfo ankobia hene ono enso eka ho bi ono so de nani onyam ba beta dwumedi no echi afi onhene ba ageman bedu eye otumfo mpeti ahene ono ana ono so eka ho bi afi nana osei nana osei tufo a otoso mienu krobia asanti tufo aha ono ana ye otumfo somafo hene afi ohene ba orusu afriye ono ene ye otumfo apeja hene afi so ankobia fokuo nana osei fosu edutwum ono ene ye kwaso hene a sede a medi kan ekaaye bafo ado kumani aha ono ye akwamu hene ewo eye dedi akon ahanum sei na eye no wonhyehyeye enso eye no arrangement no ene so na edidi sue ye beyi eye nana ato empem eye Saturday eye enedue 2nd May ya ye gina honom Saturday ene ombeyi eye nana ato empem ewo eye at the Chief Palace eye ahimfi hanim say eye kwaso deduako ahanim say ene omu beyi no ato bemu ama eye no adofo ene ejamfo etimi aba betwe eye nana ene echi afi ne ehyehyeye eye burial service and so eye Monday 4th May 2026 ya ena wo mu besie no ewo eye Chief Palace no wo deduako hanim say eye 9 AM 9 AM na afi wo mode eye ewufo somo ne bibia ato so ede ama eye nana ede eja nana echi kwan kwara ma bibia etimi aye kama afi Sunday Sunday krona so no ebo 4 AM 4 AM said amekaye so omu beyi no atompem ahomachen wo mbeye amamere ene amane bia ade ama eye akokora ama wo mu de eye akokora kwan eye akora omu de beja ne kwan nti wo mu wi a ebusua no 4 AM wo mu de ne beko eye asori dem akwakoye ewufo som ede ama akora ama wo magya akora chi kura ifsa tiase no mfa na nyame som eni agro kra nti no omobeko ama asore nso epre omo part ewo eye nhyehyeye mu ama bibia etumi aye kama so omu wie so a omokwakosie no hye esie yesede ye nimu no so ohene bi edan eto ne benkum so a yere no kwoto ban mu kama esie no kra na chi kra sa ena ye no ediama eye oba eye nana ama bibia etumi akoso back wano ewa hanum say iti nana yeboa nyameche edutwum a oye kwaso dedi akohene ene
waka enkyeregu a okɔ ekurai nti na yie nhyehyɛye ana ne tofa nyina de ama eye ebusua mo nso manya bi etienti so wohwɛ mfoni da mechi eye deduakohene na waka enkyeregu ne mfoni da han kra kama wo timi sɛ na ememu ase ya eduma pɛyi na 1959 ana odan ton benkum so 2005 senia monnim no eye last year ana nana eka baby afiansa na wo mode enhyehyeye egu akwan mu a afi amamere ene amane egu fam a afiansa na wo mo ebeka ye akora echi akora nti ye mo fam na mo nso mo hu eye ni pictures no ebi your legacy lives on and our more ache kama a hu ni kama say and also eda nim se ne ba ye de eteto fama ye hu say nana ebra no ote ase no waye mpu ye kuromai waye bi pa injiremu ekere say ebra na ete ase a onya nkwa ekura ukọ eye ensuo hu side nsuo ho den pa kuri so nana abo de menimia o chese u bia mu misa bia ba ono so ye den o fate bia e de af ba dan ama abo wiye edeko no o ba wo mo ahemfie anum sei so a suro no matwaso ama waboso eno so kama so wiye wonya eno so onya enye de enwiye a oguso a ono so eye a bi no so bibia ededa na akwamenye no nko a waye wa eye kuroi ama kuroi dia ya kuro ne ede ne ntoma ebetimi efra kuro ne befa ne ntoma pa nyina eye akora meboa ye ede antotoye egwam kuroi afa ne ntoma pa ede front wo hwa na taade kama foni ho no wa anu sei a eno so ededa na timi say na notice e be memu ankasa wo hwa anu sei nso ne pictures no so ni ebi ni bibia ededa na kwamu timi say na nani abere pa nani abere etama wo hwa yeso ano ne ade wo a wotimi wani tua ana anu sei nti I don't want to.
network. Say translation for Nana Yeboa Nyame edu ye kwaso dedua kohene ana eni ono so waka enkyere egu a wato nananom ewonsie ti wo hwa nana nemfoni ene da no se kama na ahinde efata no pa eye oye bememu aha nemfoni no so ebini aha se so hwa dwabo bi ana omukoye na otimi se nana onini ana hono kama no so eno ena mu hono kama so bahan se nana otimi so oye krache pa eyi na tete na de ye kakracha na otimi se ye krache pa eno enso ntinemfoni ni bi nso ena ye twa ema musomu hono anim so o say dem refer due ne amane hunu na otimi say due ne amane hu ampantie bema eye ebusua ene ahene ahemfo a wo munyina wa ahemfie ho a wo munyina esom edeboa eye nanano so yebema wo munyina hyeden yebema wo mo hyeden pa na emu ya pa eye se mo hene a munyina ne to obeboa ema eye kuro ni mpuntu eda na akoma so na afedi enche ono so ebija momude aya na emu eden pa eye nti sadia medi ekankan ye eye kwaso dedua konhene ana ene waka enkyere edi egu ni din a yenye wudim nana yeboa nyameche edutwum ono ana waka enkyere egu ya sisi ano de yebetwi aben eye adehye ene nananom na ye no mo atwetwe enkomo ntino ye hwa mensa aka nana meha okakara sima bi pe yebebo ni tew na wenya kwan akoto adwumadie so eba se munyina kuro ni munyina mabobirisi ye penkyere mu kakara ewa himfie akopem dwoada ye ni abere pa ni kuromafo nyina ne adofo a ombobo ye ni abere ye na obobo ye no ye ni abere pa ofiri mu nti sese de ye ni abere pa nya menitime hu nana me bisao kwaso dedua akofo mo kwa himfie a mo ko eye yewura ho no ma mo so mo sede mo so mo dibire be na wo ye ni na nkobia na esumu okumasi otumfo ifiri a na ekobo na nkobia so na ze ye kwa himfie akosom nsa na tie nana mo so modie na ebi se omoti Jessica Jeffo obi so se omoti silver de so mo so modie na ede sikapa sikejwa sa tetipa sikanbi ani etiso nana ya hwa monhene ebra na onka nkyire nwuye ye pe enunwuma pa oye de boa ye kurome ya sese woni wono ma mo de be kai ne se anka ye hene nana ye boa nya meche edutwum te ase anka ebiawe anka wa ya ma ye dadaada sa ye hene de ye ni gine ho pa nko boboa ye pa oba ye wasi ya himfie abrosai oba school so ya abrosai anka oboboa ye pa ya ni bibia nhyem ana oduma kuma wu abefa no nti se de ye ni abere eni ahemfo no kra ye ni abere pa wedi ye be ma mo ya kwani ama mo hyeden nana ti se de na aka kire wo hene no ma na wo musom wa ahemfie sisi eja ye ni asima ahemfie ndi ye nyina be ye baako na se ye na ye no ne ya som na ma ye kama sa na ye hwehwe na mamini kami mamimi na minja ye flam chami kwasu de jami ne me chami penni ene me
Twa na emre twem ye betwa be nkomo sisi ade me ho se wani abere se me a wabo obi